Offense my hene no, or near your hene, ye and an ye need to be. Wasn't there? What of me? What of this amount? Something in town will be our offensive. So will be Yaguna and then say what town for us. Messages will be from Danshan and some Uncle Kubi, Uncle Preobi. Now, French will ever give him one. Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananuma himfo. Nananuma ahima. Nananuma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye de eya ayefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Ya tu prima kwasida ye hia na himfie ho biem onkogunsa ye asam na kokot mfie mienu ni nipa bia yinani ye hu se yago ye ho ni ye patentre ne ye hu se dia duro no se ye emba no ya sole a ya de pa bi ko ba bi so ti o ka je za ha o majibi se se so from by almost a bit bata ho Jean, so what I want to want it. That's what I didn't do it. Ye hiano wanya ye hene eti ahemfie free na lekure ye hia se obebie ne ye bewuram ye tum kosi se ye betimi adi asem na we edi wie na se so ye de se ne ye de hene ne mana womra ya wasn't there? What of me? What of this is amount? Also, what about the Bianca? I said, no, I'm a Saturday fellow. More want to be the same man from where you are. When you had your own name, but there's someone who said, what's that so? So to Sabe, one day, the man. Abufia yamamu nyina mu atena se ema makwaba eba nyansapo kasamfo nyini so me kase nyansapo a na wagye so se yesane no badwemmam ebre ne bre bia ya na ensem no eba de fa amamre ne amane ho de ye pa ye behunu na ye benya mpanimfo betumi a kire yemu eno ne yekofa bre ya hwefo sabi ebru sabi anyado ti a yeti wiase mu da nsemsi midin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa ene yenkom a yebedie no eyetiatia na nso anye tiatia sa esan se sisi a wo fantentem fidie so esoro fom benkum ni nifa ensemu agentre ha na ama ne homene so a ebinu mu twe ne sra ne abasa eye offense onsem yenim de asi ho yenim de ekoso ho ama nsem bi abubo firi ho ewa asanteman mu ha ahemfunum bi mabununum bi esementi ase ene hu nsem bebre mi amete hayi minimu hunumu na manyamu ahoden na sabi makwa akwa ase kire de abremo enti ene yabo anan yepini black powers se yeba ne ene na bedi nkomo on de woni mu de ogina bra ne sunsum ne honam fam obetumi a kire yen edukuro mu enema ahodo ewo ho
na wakyerɛ yɛ nase ebi bɛyɛ nsɛm bisa ebi bɛyɛ nsɛm a mekora kofi a mete he ahwe a wɔka a menhunu mu no mate ase nti kan ho na na yɛ ni nkɔmɔ Nyansapɔ TV so ni me Adam Egu me mwakɔ aba ne jesu ni apom bɔkɔ de wa de na no da roma meti apo ɛda na nanom adarom ase ɛna yɛma ne yɛtia ne nyinaa fa nsɛm bi a ɛkɔ so social media adaroma what bibi social media yɛnim sɛ ewiase de ne nyinaa akɔ akɔgyina fon so nsɛm a mewura ɛkɔ so no ɛnyɛ nsɛmpa ɛnyɛ nsɛm a yɛ nika ɛfa ofin so yo minia meda wase minim ade a ebeti bayira homa mu a ama bayire ama akese ofin so de se de metima kan se ofin so de bibia basabasa bia nsi ho mente hwe ofin so fi se ofin so ohe se yesi hine wo esi yeyi na kire kuro wa besi hima esi wa ye yi process yo so ofam se ohene bia no wa fam enti die na esi fin so maburu no bi kyerɛ sɛ nneɛma bi no ɔmadwene nsae enti ama wɔ mayɛ oyɛ ne ɛkora akyerɛ sɛ ohene ɔte so no wɔ mo mpɛ no minua se ohene na ɔte so no mo mpɛ no a yedi si isu me fa se kakra na afini ana ekotu ye afia twam kakra ofin so de me papa firi fin so nti ofin so ansem ba yedi akira ye sire nyina ne se enkonwa soafo na omo ho se omo ne ohene ne ba santehene ho ema santehene edi kuru no ma wo mo a omo hwa ase aye ayie bibia no asi hima enti enkonwa soafo zo omo ababonten enkonwa sofo omo ababonten abeka bibia na menti bibia mfira mo ho mewura enie enkonwa sofo no omo mra bonten emme kire ya de kora asi a ama mabunu ebuofu edi na ekoso ofensu de enim se ho adwo dadaada cause eduru de eden wo hene yesuai eyi na kire kuro wa fa process mu cause we ntimi fa won fi hene a abraye nyi won kire kurofo anye wantum a wontimi ndi akonwa mani nyiye abusua na nkasa anye wantum a wontimi ndi mani nyiye anse na owie a empanyimfo so saa de waba manhia ama manhia so age watu ti se manhia de utum dia na se process bia wa fa mu dia e na anu ya enu fie mienu wo hene akoya mabunu ebuofu mira aka asɛm bi sɛ mabunu na de ne kɔɔyɛ ɛma santehene eyiye ebetu agine tum ebetumi akɔba sɛ ade a wɔn yɛɛyɛ no sɛ bi na yɛ adanko daadade ɛno de mimi hunu sɛ ahensɛm mu basa betimi abasa ya na yɛ didija adidija na kɔfa sansɛm mu muna bɛbɛm ɛde ba on sɛ ɛhyɛ ase de ya obi atimi ka bi o yɛ pewei o yɛ mpewei yɛ pewei yɛ mpewei na mmom santehene de na no tum no ɔse wei na aba no mo amadwene ho hwɛ santehene yɛ ade bi wɔ nkoranza ɛyɛ me fɛsɛ ɔmo baayɛ no santehene mo to aba nipa nso na to aba no ewi akire na me nua kwambafo anya enum ama ye nua no ɔka ho no anya mienu nti se yato aba dia na sɛ abusua ni nyina na mo se mo pewi dia santehene pɛ no se mo to aba yi ni mpo na se wo so wo mpɛ na wo yɛ santehene obetuma ka sɛ ɔmpɛ no anti no mo so abusua de baayɛ no santehene agya tum se wo se we na mo de aba dia me kai sɛ ofin so ko enya nipa ne nam du nwɔtwe o edu nwɔtwe ene ko ba sɛ oyi ba ko eka dunso nti ene ko ba sɛ ye wura de akonwa yi mo a na busua na mo yi no ene ye wura so gitum sɛ mo we na mo pɛ ne dia ondo ni asem bia ka nti ba ne sɛn ene ne watimi waka me a mabunu asha asɔre wɔ ɛho bi nti nkonwa sofo no de mihia wanyam bia sɛ wo bi kura number ka mo ma me busa no ɛde na ɛkɔ so a wo ntimi ma abɔnten adidija ba ana wo hene ne ba no wo yɛ ade bi akuru ne nye ho ana abusua ne nye ho because sɛ mfa ne sɛ ɛyɛ afa ne afa ana na akonwa ne wo ɛna akodi baabi nti mu nyina mbɛka bo mata akire na mmom sɛ ɔyɛ adwene sɛ me ama me fa na abedi dia ba me hyiam na me nim fa so obi amfiri so akatache me mma kwan ho me mma kwan ɛfa ne fanfa ɛnka na kyerɛ sɛ ba akoko mɛfa nkodi di sɛ akonwa na ɛwɔ mabusuam po na afiri mabusuam ba wo abusuam na nna me papa nsa ase bi me na nsa ase bi a yɛde ato hɔ na sɛ wo so wobɛgye a ana bɛfa kwan bi so a mente ase a ɛna mɛba abɔnten o me nkama no ntu enti nkonwasofoɔ na betima me ahunu adeɛ pɔte a ɛmabunu ne ɔmo nya adwene ɔmo mmra mɛka nkyerɛ yɛn na kɔfɛn so de hɔ adwo
ye wie yesi hima foforo bibia si nti die na asi biem mira ebetumi akoba se bia didigye yi a ye kai en na akofa mu na naba nti mpanifo ne mera meka nkire nanso wohwe ententemfidie so a mfonyina hodo a edi ahim wo so no se ebisi den ebinum kyerɛ sɛ ɛne ɛwɔ mo board no bi so koraa no obi kyerɛ sɛ menshia don't be partial ɛno so kyerɛ sɛ wɔn no wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ nanka de wɔn hwehwɛ no no ɛnyɛ no na yɛwurade ne tu oh mɛsrɛ abusua no sɛ de na ɔmo hwehwɛ no no ɛnyɛ no na yɛwura agye ne tu mu a nipa du nso na edu nwɔtwe na ɛkɔɔ yɛ no ebi mo kɔkeka abakwasɛm ɛma abakwasɛm ni mu no ensɛm bebree ekosi me mpɛsɛ mɛsɛ akɔ akyira kɔ kai obi ya ho yɛnka de aba no nti sɛ de na mo pɛ no no ɔno mom ɛna mo anya ɛyɛ kasa ɛnyɛ ntɔkwa so ɔte aseɛ nti no ɔhene de yɛbɛtumi de wasisu nɛ bɛburu mpɛ wɔ yɛbɛtumi atu ɔne yɛ bi nya yɛbɛtu nti mɛsrɛ sɛ ɛnyɛ ntɔkwa ɛmabunu no ɛna sɛ abusua ni nyina bɛtumi aba manhyia yɛwura wada woroma de abusua de ne ba yɛ yi na no yɛ de ne ba yɛ nneɛma bi sɛ na ɔyɛ dɛ ɔyɛ ti yɛsrɛw yɛhu bibi ma yɛ ɔminim ahemfo asafo hene santene tu no ɔne na hwɛ santene baase so santene tu no bɛsi na kura minim so ɔtuma bɛyɛ akonta kora kyerɛ yɛwura minim so ɔte aseɛ yɛ wɔ ahemfo bebree wɔ hɔ a santene tu wɔ mo ankɔ baabi a minim santene a obi a santene tu na wɔtuma yɛ p court sɛ mede kɔkɔ so ade ntina wɔtumi wɔgyina kɔ nwa wagye ɔno ana de ma ho na mmom bɛtu no so no na nneɛma bi a wayɛ no dansie bebree dɛn ɛwɔ ho sɛ on qualify for akonya no biem nti sɛ yɛwura asi no na sɛ ɔyɛ nneɛma bi na ɛnya a mɛsrɛ sɛ nyɛ nsɛm nyina na ɔsɛ de kɔ social media ɔmo mmra yɛwura hɔ yɛwura wa bie ne pona mu obiara ɔfɛnso de hia bi a ɔwɔ biara yɛwura nana santehene na de asase no ma wɔn ɛmo ani nkɔ asase santehene na de ma wɔn ti sɛ bibi nkɔ yie wɔ asase no so a mɛsrɛ sɛ ɛnyɛ basabasa ama nipa nkɔhwere ne nkwa ɔmo mmra yɛwura hɔ yɛwura mpam wɔ biara hwɛ ase yɛbɛto abai wesi mo ndc wesi mo pp wesi mo sei mo sei ntɔkwa ne kasa twitwie ɛso yɛ nyinaa ma haman yɛagye na tum obi antimi ngase me de na me mpɛ no ompɛ no wodi wo ba enti sɛ bibi nkɔ yɛ a yɛbɛtuma sikiri yɛwura se wada woroma we de yɛ ne na do ba yɛ so yɛsrɛw ade we de yɛ ni sei ma yɛ ti yɛbɛsrɛ mabunu nso ɔmmra santehene hɔ no mbɛka ho asɛm ɔmba de charge na sɛ charge no ɛtɔmu a yɛsɛ to santehene tu na obɛtuma tu no mira yɛbɛba nkonnwa fie so ho no na me akora mentensem bia se wo ho na ye di nkomo no wo kan wo mu se ohene oteso no usaye ebi anu obi anhwe video ni bia na obi kura ntumi ante ho asem wadama mame mama hwefo enti ase se ye nyansapo de yetumira ne ya kyerese adehwama video a anase mfonyi na kyerɛ se ohene oteso na busua de ne kwa ahemfie ma yewura nso agye ne tu mu wo mo na yi no ene ewuraje ne tu mu sese na mpo de a me so ekwan da ho yenkɔ hwe ne nsaye no mfonyi ne bimra ye ba yebeto enkomodie no nanan ma chia me country ni agbam kido ni adonten be nkum ni nifa ilo ne na majas ni gamra kete o to mi no enne ananu fenso fo atenase na wa jimi atum se me metra me nananu makonwa so a me sra fenso hini wo kwa na ka wo kwa da se so mpa nananu mo ba fu ye na me ga to aso na mo so mo di ato aso me me be no kura ene me se na me di ba so enkabomu enkoswo this no bitwana yedie nimdie emumanim matia abusia enkabomu atrakoya enkabomu pensomenya enkabomu ena de ebesomu Sema nyesa metromenta ye de ye tumra ne ya kyere usie
me ana da me kan mfonyi akasafidie so se video sa hodo a wasantema mu ha ya amamre ne amane ye de ye nyansafo ye de sie pa ne de aya dansedie ebi no wakohwe mira video yi nyina chire no court wo court sese court asem wo akoko every emabunu no de asem no akoko wo mo eye mente ase wonye de hye krobe ato na me amenti court na Dana haya court enom de akoko krobe afo na de bibi akoko offenso kuro no wo mo so wo mo ma wo hene oteso no ntena so wo mo nhia no om de asem no court tobo asem no court se dae na me so wo mo de asem no asie ya ye ka ho asem ya hwan no mo de court sante hene ana wo hene wo ho ana obi na ayi bibia me court no ntia kire me court no court sese wo mo statement no wo pese wo kire se de oteso no wo mo nhia no enti wo mo de asem no court na court wakasa ama so ye hene de ya wa ba bete no ya na de bia me ka sa asem wo se ahensem enye court se wo de asem court akonya asem ba na de asem no court na se court no kura kubua de mawo se wo kokko van se meye sante hene ena me di asem na me de menuan asi akonya so ena wo de asem na court enyem bia se sante hene no asem ne yatugu wo court ho a wo na de ko ya court bua ma wo no enyem bia no ko ne kotokuro ne kokko so ai kire jeje no court no aka wi court aka wi se court si hene a court si hene enyem bia wo hene ne agaseti na si agaseti ne dia court ben ene betumi ada court wa betumi dia ko ne se bia na anenie bia wa ba wasa asim ana wa ya ade bi ene wani nje ho na mmom se wonye wo hene enti wu tunu ana ompeni a wo de court de ho no emmoa ko so court bia na obetumi akire obi odi hene court ntimi nkire obi odi hene o debi court de obetumi aye ne se bia ye de obi aba se yanga seti no na bia we mi se ya mpene we se ya mpene na de court mmra a kire se wo ya hene kire se wo hene bi ana se wo hene bi na di adanse se abusua agi watum ti yanga seti wo ene na betimi akoko se de be ya nipa no so betimi de mmra ba se wono so ye hwe nkrata mu a wo ye wo hene na apart from no asembe na ade court no menti court na si mira minimsa sante hene na sembie ne ho a court bi betimi adane no ene de yensi eti de mabunu yiye eye ahisam court yo omode akwai ne ho nsem shede nim asem poti a igina so de court no firi se ye do hene ne be court a ana minim ni poti ya mo de na court na nkasa court nkrata no nibi na nka ye nhwe ni poti a ye de na court no because me fan se me yo hene a betima fom obi betimi de ma court betima koton asase bi ani kwa se meton e betimi de ma court na minim ade poti nti a ye de na court no se bibi wo ho enti na me se nkonwa sofo no omo bra bonten niye omo asema mitimi nyi omo mfiri ma ne nye ko so ofen so dwo a ye nyina ya soma dwoye wonim de enti amani abere ofen so nsam nyina ho ne se sante hini betwa odwira ofen so hini na di dwira n'anim enti obi ya se wonye wo hini a ye tu no wontimi nkona himfie ebe de odwira na ba so esi empenke kan wa e wo odwira nim eno tina sante hini tutu nkrofo bibere etu omi na ye odwira ntio ye mfa ofi entwa odwira ye de konkon e na twa odwira enti sansem na aba no ye pesere ye nuanom ebet ombetie me manum asem dia ka court sem no omepesere omso omuntwa so kakra na se kwa adu a awo so mo bo ne nkira sante hini ko sante hini na kurenye ne dia ni kurenye me dia judge bi enu afensu kurenye ne dia sante hini na kurenye ne dia ti se bibi adodode be kurenye ma sante hini dia se bibi basa ko kurenye ma sante hini dia ti mesere o mo se o mo ni bibi esi no mo ni pa ne nya adwen a se bi o hini na o mo de na betena so no o mro mra so o mo ntwe ne twere de fa ne mra sante hini no mo bo na kwa adu ni enya dance se na katachi o de ne o ba na anu ye ya se bi ye de ne ba ye ne ne de ne ba ye ne mum wa ha ase ye kura fafa ye yere mo wa sha ase ye woro ka wa fo ye beti wa sha ase gigi enya bade kese wa sha ase ma kese ye kura ntimi apobo ne niam bi ode ye koso no we ba ye nchen so o ha ye ye wura beti ma fra hwehwe sa niam ani wa ye beti ma tu no sebi wo ye wo hene ye mu no pe ni yem ni nyina ye pe wo hene ye tu no ma ne ye me ya ama me su ye eye antoa hene 96 years ye tu na nkonso nso ko nso anu so
enso so ye wura gina nananom tumi so e de tu no pepepepe so ti ase enti se ye wura ba na onya 2 years kura na sebe wode monato na eba wode krono na eba wode niema emfata na eba sebe santehene oba de nananom da woroma o wa hode wo nkwa ade na momfa mba na mmobɔ na charge nkire ye wura mira yemra honhom mu ketwa bi ede na bema emmabunu esai ewo hene bi a oteso so wo mpe wa bra eniso wo mo na akɔgye na tum anase wo mo a na akɔyi no yemra honhom mu kakra mini ya se ye kɔ honhom mu a titi no se ye si hene a enye nipa ne si hene akonwa bi akɔ na titu nsuo ofen so omu kɔ na titu ofen enu tiri so ofen eso na kuru ni sie nti ofen so kuru no eye ofen asase so na omotie tikatete no ka ye ba ye de akokɔ ene odwan ebekɔ nkonwa so ye firi nkonwa no so a ye de akɔ nsuo nim ti se ka tete no kam fa se ka nipa 100 se nipa edunwotwe a mba manhia enke do mu nyina abekɔ wa wudi kan etwa akokɔ na se nsuo ne mpɛwa amfa ne yi wasi nkyɛn die asuo ne pɛ no a nkonwa ne pɛ no ɔno mom na akokɔ bɛfa ne yɛtwa ho dwan ansa ne yɛde naba ba ne no enema bi asesa ama yenye ne saa ye wonkofo bebrebe wo tete akonwa so enye wo dia nanso kuro bi wo kura ye se yeni wo man konfo wo ena wo man konfo no kura na enema bi a wo ye nti o ka asema obi amfa nti yeni ade epe ene yesusuye ene yenim die ene ne yedidi akonwa ti se akonwa bi wo ne beduru santehena nim ne se sunsumisem ne bamu a na aye de man konfo bi no nti ye besere se se modi obi beba se modi ne bedi akonwa no mfa ne nkonkonwa dem kotwa ne tiri so aboa mfa ne tiri so aboa na se fa mfa ne nkonsuo m kotwa ne tiri so aboa e fa afei mo hu se we ni e pe no akonwa mpe de wo sika akonwa mpe de wo nimde de akonwa ato no ono ye de akonwa ma no ne enka se we de oni sika nti ye mfa akonwa ma no e na se akonwa kura sa ato na se wafo ba wo mure mu da e mfa akonwa ma wako prison da e mfa akonwa ne ma nti yeso wa hene ba nto ate eno ye niso ana honhom mu se wakɔ afiase na wayɛ nneɛma bi wafa ma wo nwura mu a yɛkɔtwa akokɔ no kora wɔ nkonwa no so a ɛmfa nti yɛde obi a ne ho teɛ ɛna di akonwa nti na tete ne yɛmfa yɛ banto wudi ni bɛrima ɔpam ma wo nwura mu wontumi mfa banto no da so nti yɛde na kɔ nkonwa so yɛde na ba asuom yɛde na ba santehene hɔ a santehene agina tum deɛ ɛsɛ ɔqualify nti na santehene agina tum because on qualify a ne nkonwa no ɛho mmra ɔfen so akonwa manso bi yɛtwe yɛ baabi ebi da akonkɔde ase ɛne baako enu afi ɔmo wɔ akonkɔde ase ne no afi kuro no asɛ ɔmo taate ne yemienu ɛna ɛwɔ hɔ nti ada sɛ we firi akonkɔde ase anaasɛ ɔmfiri hɔ no saa ɛntɔn no mienu no ɔmo tumi di akonwa ma ne yeye nti sɛ firi akɔ ha mo nyina mo yɛ anuafoɔ efiri akɔ ha mo nyina mo yɛ anuafoɔ nti ka menyɛ sure sɛ wɔbɛsɔ ya wie a santehena agina tum kura agina tum wasi hima ɛma yɛ nana na ofiri mu no kwa wagina mo so ayɛ na yiye nti die na asie mabunu pɛ so wɔtete kɔkɔ kyerɛ no nti me die nkonwasofoɔ deɛ ohia wɔ abusua yɛnkɔ hwɛ mfoni na ɛwɔ hu ne di adanse yɛ sampa ɔfen so ɛwɔ hima na wɔhene na se hima yɛwura na ama ntumi no ama no kwan no ne mpanifa bi se hima na ɛbra a wɔ mu si ni wie yɛ no a mama mre mu no sɛ yɛnsi wo hima wo ntena sɛko o de yɛnkɔ hwɛ mre abusia ɛnyɛ no ɛfɛ papa na tie na menka wa bakwasɛm kakra sɛ wo ba asante mantam a ɛkɔkasi a akwasi broni ane asante ɛsesa so aso no ɛma remfi sɛ ɔba kokodurufo a wodi ka tutuo awɔ asante mantam a ayɛyɛ nana ne yɛfrɛ sɛ afranewa a na ɔyɛ ɔfen so aman ahima ɛne afranewa abebio ana wababiem no wɔno na ɔtutuo edi kan awɔ asante mantam a asa na ɔda ne tutia no ade ma ɔba ahima yɛ asantoa ama yɛ asantoa aso de tuo no akɔ ako ɛna sɛ ɔreyɛ nana afranewa abebio a etuo no bi ana ɛsi ne bo no ɔba kokodurufo osi so mansa no aham ono di ka tinta sukokɔ ade ta akwasi broni
akyerɛ biribi de kyerɛ akwasi broni anei ababio yana na afrane wa a wɔyɛ ɔfrɛ so man hene hema wɔno ɛna wɔte na paka mu na ɔrɛ sɛdeɛ na na si ne seko no mu na afɛ yie paa ahema deɛ ne ɛyɛ seko ɛma mɛma deɛ no ɛyɛ apakan ɛno ana ɛna na afrane wa ababio ɔkofo kokodufo ọba okodufo won sinso mansa no ha mu odi ka tutuo de ta kwasi kokko no ta kwasi kokko se sabia kroto asantema de no ho etuo no oda ne de ma oban ma na ya asantoa e ma ya asantoa so di mani nsam enti uba asante abakwasam ne amamre mu a akwasi kokko bagina ni so nyina no na na afrane wa ana ehye ase ababio ana otena pakam no enne apaye bedwa awo ofiso ekroma no ma anye asem ketwa yenim se ohimma kokodufo betwam de anche na ba ma kokodufo de obo ne ma kyekere ne man dwamna kantan ababio na ono so beso na pakan na ono so arenani akyere mu ni nyina ayeye na na wiafe akantan to so miensa na kwankwaja so ma twotro kra ani ayade ma no pia ohimma pia waya manaya fe waya manaya konododo entima bakai na entima ewobika entima ewobi atira anye asamketwa awaha yana na afrane wa eno no wono ana oba no anye asamketwa ewo hokra no eti ane sade ebekobia no nyansapo yebobo moden ya kyerkyerem na awani na yade akyeremo amahu sade ene amamre no ane amane no etie no ka bepepe ena ekoso ewa ahase etu otobare no na ya frane wa wodi kan awo fenso wono matuo atobare ni nyina nsa no de bosi kadwa ho ban ebra kwasikoko na adwo beba be fesi kadwa ade afra santemem akono afrane wa na di ka tutuo awo bare eti etu otobare no e ho na fre de otosum yensa ni ana wote akonwa mu oyoba ukodufo a wonsi suo mansa no aham ono eho asam ani yaka ade akyerɛ no eti yaka kokasi akoso awa asantemantam na akwasikoko ya na dwesa obagina ni so a afrane wa ededi ka hunahunu akwasikoko oba ukodufo ne ademfo de otosum yensa ana waba na ote akonwa mu no anya sampeto akra woi eye sekomu ana anahema wotimu na nanahema akyerɛ onu sunu mamamre on mamane ose di ato no na ya etwa de sra na di acha na no na won kasa wodi nyanya aba agurukom esanse wabo nyenye asam ya na ato no wotini sekom anana eyi akyea abusia sam makwa babio me se ye beyin fonyini bi e won ho ya danse bia e de akyerɛ mu wura ya akɔhwa aba asɛm ne awerɛho na afa bi yɛse deɛ asɛm ne awerɛho on sɛ medika ka sɛ process bia wɔ so wɔ hene ne famu wafam enti sɛ enne akɔba te sɛ mabunu se yɛmpɛ no de a yɛbɛsire yɛwura ɛdeɛ no wayɛ deɛ no hene na yɛ deɛ no hene na yɛ esanse minim sɛ enka in the course of the process no a na nka yɛwura ɛsɛ momra na deɛ mo yi no no nyine ntom no sɛ nka obi wɔ asɛm bi a nka hɔ no nka wɔ so wɔkɔka ɛno tena me kyerɛ wo sɛ wohwɛ afoni a mo yi ni nyinaa ɛkyerɛ sɛ bibia de na kwan mu ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ wɔ hene wɔtime si hema ama wɔbɛyɛ abrempɔn yie awie me kae sɛ wɔfra akɔmfoɔ koraa sɛ ɔmomra mekɔm ama akɔmfoɔ kɔkɔm wɔ fɛn so enti no ɛdeɛ na wayɛ wodi 2 years yi a wɔbaa yi ɛdeɛ na wayɛ a sisi a ne ho afon ne manfoɔ enti na mesi mehia nkonnwasofoɔ no ɛne amira yɛmisa wɔ mo ɛdeɛ na wofiri sɛ nka wɔsɛ nkonnwasofoɔ ne ba anase ode na afiri se nko mo se bibi emko yi a emabunu ba abonten eno de na wo se hunu se bibi ha mabunu enti mu nkonnwasofo no na wo se mo ba abonten be ka se bia o mabunu mesre mo munya abotre e bia de mo dwene no ana de mo susu no enye sampo na bia etie enti ye besre se enam kwa we so na ma sansem wo nyina dai aba ti mesre mo muni ho ayi ni ho enti ye sre mu ye mpeda ne entena se na yemfa bam de nokure da no yemfa nto bia na obi mpo na afiri akira beka bibi obi mpo na atwa ntora to ye so obi mpo na aka bibi a ennim de ato nana so anti ema mubu ofu tie serem na mo ma abonten dia ese de mabunu ne ka no eye nokure o nokure krama nyiri wi ansa ne ato de dia na enti mo twa ma bibi boni asi ansa na ma ba abonten na enti nkonnwasofo ne de mintimi yi o mudiri mfiri mani nyeye
omo mra bonte because na ntimi ma bonte emeka tinkonwa so fo mo na mbeti ba bonte senya bonte mpo a mo ne mabunu ni nhia because yo ye o ba ye wura ho o si hima o konwa so fo mo na mdi anim nti eba nse na fe de moti atena ana se mo konwa so fo mo na asa motwa mo ho akwahye mabunu na chebo my demonstration we ana e de na ekoso na nasoso mu yam se na nasoso de na ososo aye ama na kobasa 2 years pe afa ye se hia obiem se 2 years pe ne o na se time no kura na yewura mo yewura ene mpanyimfo no yi ni wie no ye nsem bebre ma sojafo nyina akọ okrom ho e ma bibia dadin am watima ya yi eti die na asi katachi yeso koto so obi no obi ku abusa sa na no ye den na musa se na ye den e mabunu enya wo musa wo mo na emom yetu okrafo no yetu mo ne sofo wo mo no wankọ bon wankọ okra hunu se wo hye ho eti wo hene wonim se manso wa konwan ho ho nsem bebre amanfo bebre kura afa ho akase tia santehene ama wonim se jada ho na ye de ama won na sisi e die na asi maburu ese omompe wo hwe sampa ebi si sampa menim de sisi sampa kura ko wi menim se wo sampa so ho nsem dia menim ye sampa so akowie me kai nkonwasofo no be kan se de asi sampa ne bi si fin so sisi sampa nyoy ofenso so nyoy asantimem ade na yesi yemtuma fi hata bonte emma nkrofo bi asebe wo mo pe ya benya yesa ede na asi sampa ede na asi wo mira sampa nsam no de sisi akwa me no kasa yi me phone yi so eniema hodo e wo so eno so court nsam sa o phone no kan no kore de mira wadama wenye social media na makotwe we yankrata eye krogin dimu every court sampa me no obi ani nsa wo so nya no we me no obi ansem twafo de kwan ya fa so pay nsem no kwan ya me obi kai obi ya kwan fa so kun nekra na emom so wo link bi wa aban mu a ma yenhu se court wa kana asem na wo ya de asande wo se bebo kire me enyam bia me mpem ho asem mura wadama ifirantuma go mira ho nsam a wabisa no enna me pese me siso en ya wo siso me pese me hunu no kure wom wo si wanya na wo phone no so so ti ase ensentwerefo de mutimi dan ade tuntum ma no be ye white mo ne lawyer fo ye pe mira wadama je me pese me hunu ni se de wo be kan ya kire me no be kan ya kire wani ensa nko ya de foforo dabi se de wo kan ya se be me ko kan abie no akoba se enye sa nete na ye twantro ene wo hu me pumai se de obesi dia denchi mu tira me se me penokore ohinu madama de asam no akosie ne mpompon so nyina ne se court abua sampa nsam ya wode ebimudie ama nana jafra no ne de he ono mo se obako ye frere sama bro ana mo kan se o se sama bro edin no ho se mo kase mu na se che se be ma bia ni ho ena ba akososo de jafra ena ati se ekoma sama boy jafra yi ne yebu ama no jafra na court webu ama no mira me won ho nsam wa ha se me de ntina me pe no ho ye wo mpanyimfo bi a omo be ye se de sampa aye no asi o sampa ne bi si fin so eti se sampa adwo dia ye be sere offense se offense so enyo mepe senka mira de me wo wa ha no enka me so mekan ama wate bi me kan no yi no keke judgment no kwa aye judicial service nti se obi ate ne ho ase asisi obi ate ne ho ase entimi nsan nko court fufuru bi me nyini se eye fana na esanse muaya aba judgment aba aye bua ma jafra nti se ne ye ko gaseti no to ma gaseti na wi eno de yegusu di akire apɛ ho so nsɛm aba na te se okay mira asa wunya se asa ade ne nye wo se ho adwo on se enema e course wo sampa no se enye ni so se ohene ti se santehene mo ankasa na me nkyere santehene tumi ekura no e wo man Ghana mu ha na enipa bi nti ase santehene onsi hene de tie ne se ukọ Supreme Court a eye wo na wo de wasema court nti e ho no wagye atum se de court no be ka bia no wo bagye atum
se koma wo sa ankwa ama wo obagye atum because wo no waso wa asem dia koma court se untimi nka wasem court nka ma wo sa na santehene akonwa ete wo na wo so ukuro mugada ho untimi siesie ti santehene emesiesie ma wo ntunya beduru santehene animu a die obeka se koma wo sa ankwa ama wo obagye atum unni hu kwan se obeka se onye ntu na wo de aba so nsiesie na wo siesie na waka na ama wo enti mfiri na dim enkodina bebe nka se de wokan no ompe because wo na agitum se onka ma wo enti unni kwan se besa ko gina baabi aka baabi enti na santehene gina ne tumi so se asem bie no no santehene beka court de betima sesa ne da ko santehene no masem na Supreme Court de yaduma tumi no tumi Supreme Court beto ahensem ye nkrata na ne yedi gina so di asem na Supreme Court afa na mo di asem ti o musua santehene kwa mo fa so di asem na mum ankwa ma wo hene a ekoma santehene nti o se yenye na mum se ko ma okuro mo hene a e bi anka ye ade anka ade be ko babu ni nyina nti ye besere se wo a wo de wasem e be ba santehene ho na mum nya beduru santehene animu a ni tumi a ono so nyankopon ne nananom de ama no se de obeka akobia no ogitum e ma ho no so kantam se de odebeko bia ogitum ti ade na wakantam awie na wa do oka koye no wo se wo mpene na afi wo de court ti se wonim se court betum abua ma ode a wo de ko santehene ho ede ahine ma men kan judgment no na ya hwefo ne yetiefo entie bi e ba sere wiase o judgment papers ne de mira edoso pa mi akora mi kura ma akoma ko 39 a obeka ni nyina ne amen kan ni nyina ne men kan judgment no ene se ka bedem ni nyina awusia ye sanso a kire wo ba bi emresie ye kire wo ni sie emresi so etitie judgment introduction on June 14th 2024 Nana Samba Jafra II, known in private life as Justice Emmanuel Ankama, filed a judicial review application at the High Court, Kumasi, in the nature of mandamus and prohibitions against the Bono Regional House of Chiefs and the National House of Chiefs, which are statutory bodies charged with responsibilities under the 1992 Constitution and the Chieftaincy Act 2008. Act 759, the Sampa Traditional Council was named as interested party, and one Nana Yao Samodria II was joined as the second interested party on his own application to this court. The relief sought by the applicants are an order of mandamus compelling the respondents to receive and process the chieftaincy declaration forms of the application and enter his name into the National Register of Chiefs as the paramount chief of the Sampa traditional area. Mira me dey see her. Me dey saha ya. Bibia da di kire, bibia ye pefe. Se court we bu asem no. Na bua wo bua ye no a. National chieftaincy register ho nsɛmsɛm ba ye nyina aya adwebrɛw ama na Jafra ɛna ye bu ama no a afei wo mo bɛhwɛ na enniema ahodo ɛwɔ ho nyina nso wo mo ayi me dase se ofon ne de ma wo nyeme me fon wo fon no so judicial service ba ye me fon sa ye bɛsrɛ se asɛm ho abai se ɔhaw be frɛ kyira ba social media ye bɛsrɛ mabu bia ɔwɔ social media se asem ne baaye no na baako no na me samabo ya na me afini din o ne ne guy ni ma ya na ota aka na ni din pa mo mpa ni din ma me penidin ma me de no ka ho de oni Nana Jafra enya court asem no on se ahemfo no koye mienu e wo se yenya onu din ye de ka asem se be yentimi Nana Yao Samodua ena on na so wo guy ni de o se abu ma ne hwan Nana Jafra ne Samodua no na wo guy ni eti Samodua no mesere se omo anu omudi nachi omo a ensem ne baaye no se obi nsan fa nkohuru no titiri ye de koma ne nkrofo Nana Jafra ne koma no mesere ne nkrofo se obi nkoye video enkohuru obi because ya apere anko amana ne nche se nyini nua no na anko amana ne nche se otimi odi akonwa ne bia enye yi because omienu nyina ba manhiada
mu mienu nyinaa ɛwɔ me aba manhia ɛna mu bedi asɛm na ankwa ama no ɛno nkyerɛ sɛ ɔnyɛ de hye ɔyɛ de hye ne be bi a konwan hin na anyɛ dɛ ankwa ama no ti yɛsrɛ sɛ obi nkɔyɛ video nkɔhuru obi ɛna sei ne nkɔfa asɛ foforɔ bi ama yɛsrɛ sɛ odwira di anim ti yɛmpɛ matimi wakam yɛmpɛ mogya ka guo ɛsɛ kɔtɔkɔ supporter baako na nipa dasani awɔ ne sekan akum na to atwene kwa because of ball a yɛntua kampo Ghana menyɛ sɛ Ghana prayer bi betumi agye 100 million a month da ɛso yakuni yɛni ato atwene kwa because of ball yɛmpɛ saa asɛm no bi atie yɛsrɛ sɛ court abua ɛna mɛsrɛ region house chief ɛwɔ bono sɛ court abua yi ɔmo ngini ntum because yɛn nyinaa ne yɛnte yɛn ho ase sɛ ɛnyɛ saa nɛte ɛnyɛ sɛ ne yakɔ hu nokora ne dia ɔmo ngini ntum na asɛm bi amfa na asɛm nkɔ nye de bia ne yɛbɛsoma Ghana police Ghana soldiers si yɛnkɔ wɛn obi na sɛ bi obi nkɔtoto mu obi because a police fo ni soldier fo wɔ hɔ ɛnyɛ obi a na sɛbi na adwene na yɛ adwuma obi wɔ hɔ a ɔno ne yere kora ayɛ na de ama ahye no ti yɛ ka so wɔnkɔ baabi na ɔkɔtoto yo basa because me ɛka me nko a nka 1 week bia wɔ sɛ ɛtumi soldier fo ni police fo ɛkɔ hwɛ ɔma adwene mu oh no kora pa week bia wɔ sɛ ɛkɔ hwɛ mu because yɛfo obi firi bɛɛ sɛ obi ayɛ soldier adwuma bɛɛ sɛ 30 years ni yɛn check in hospital kora da sɛ de na ɛkɔ so wɔ na adwene mu nti obetuma tutu obi eni kwa so woto police ni betuma tutu obi eni kwa so woto hwɛ gae okum maadwo yi police ni okum maadwo yi bia na bibi na ha do se hwɛ na dwene mu a ke bia gi to firi ni nsam so nti ma yɛ nya yɛ security ni sai because ɔmo na bɔ yɛn ho ban nti yɛ bɛsrɛ sɛ ehuro de ni breba obi nkohuru obi ɛna mɛsrɛ offense so ɔmo ka asɛ sɛ de bɛ ya sɛ de nkunanza sampa ayɛ yɛ no nti sɛ sampa adwo dia yɛsrɛ offense so adwo brɛ ɔmo nti bibi ase a santehene yɔ mpapa ɔmo nana ɔmo bibia aha na offense so kwan bi anwa wodi yɛ sɛ kɛse kakra na ɔmo ni ɔmo de bɛba offense so a ɔmo frɛ me a mepɛ bus na de ha wɔ mo no ɔmo nkɔmɔ charge kyerɛ yura ɛna watimi wakame kasa twitwie wei kɔtwe se kan wei kɔfa aba sɛ yɛ de mabunu ɛna ɛbɛyɛ adeɛ ahemfo yi a yɛdi ɔmo akyi a yɛkun sɛbi obi wɔ hɔ kora a ɔwɔ passport wa ana ne visa kora da hɔ ɛgye pound na no na ɛkɔ yɛne yɛte hɔ sɛbi yɛne yɛte hɔ deɛ bɛdie kora ho ɔden so asɛm ba yɛbɛdi akyire saa ate sɛ akwala adurubro nyabere na papa kukum na ntwie wobɛko ntɔkwa akon a bɛduru nyimere wɔ ne deɛ da so sɛ tie ni wo papa na bɛwi ni nyinaa wɔhene a wabai asase okɔpɔ kra bɛto ama wo kuro ya wotimi wobetua lad bay wobetua obi bia dia dan na yɛkɔdi obi akyi ade mmara hye yɛnsɛm akɔsɛ adeɛ bi a me bɛkɔ afiase me nko me nyɛ madwene sɛ mɛkɔ afiase me wɔ yere wɔ ma nti yɛ nie ya wɔtwe sɛ kan de wɔ kɔtɔkɔ supporter yi ya kye osisi ya wokɔ afiase o sɛ kan sɛ paa na yɛbɔ wa ɛyɛ deɛ nko ya mo paa so na sɛ abufuo na ba ya ade na wokɔ stadium na ade sɛ kan ɛhyɛ ɛde adwene na wɔ tiri yɛpɛ srɛ adwobrɛ mo de sɛ bibi na mo nte ase a santehene ɛyɛ obi adea compare mi nya wɔ ahemfo no ho bi no ɛyɛ too much yɛsrɛ santehene yɛ nyina ɛdea mama mfa santehene ho ni bi sika ɛma obi nkasa ntia santehene abra woni mu ho hwe metimi de mensa asi mi bo sɛ santehene won to asase wɔ santehene ɛyɛ mo ahemfo ya na motɔn ɛso yɛdi atam a yɛni mo atam ne yɛdi santehene atam ade ɛna yɛbɛsrɛ yɛ nuanum bi so a ɔmo kasa wɔ social media ɛna tufo pa obi timi fa dɔmahene ti ono a ɔfrɛ ne sɛ patapaa kobra na wɔka nsɛm fa sante dɔmahene ho mesrɛ mo saa beef no a ɛwɔ hɔ no sɛ santehene ɛne dɔmahene na anya beef a ɔmo yɛ ahemfo bi no wonni wonka ho enko kasa ntia obi ɛma sɛ obi so nka kasa ntia santehene panifo si kukuru di gaya keka so be gaya mutimi fa dɔmahene na mu di natem enti wɔno so blogger bi so kɔfa santehene ɔbɛn so bɛ so pa enti sɛ dɔmahene ayɛ wade na nya ase kyerɛ ne ka kyerɛ sɛ adeɛ sɛ na adeɛ ayɛ me santehene ayɛ wade na nya ase kyerɛ ne sɛ santehene adeɛ sɛ na adeɛ ayɛ me na mbom nkɔfa obi hene nkɔto nkɔdi natem obi so bɛfa wo hene di natem adan na mama na me sɛ social media sika ba mu nti hwɛ da bia me ka sɛ kwa metua wo ngu yoda so wa santemem de bire na sɛ ɔmo do asante enso ɔmo keka ɔmo ani me di santehene atem kwa madam bi mepɛ ne video ne kasa bi obɛka bia nyɛ ɛwɔ social media ne kasa bi obɛka bia ɛnyɛ so ɛte sɛ mrantehene ɔnso ne kasa bi obɛka bia no ɛnyɛ sɛ bia asante yɛmfa atem didi na tete yɛn yɛde kasa koa ani nyansa me metima didi atem pa ba wamfa nkwa adwumbi mu a wonti sɛ didi atem
enya aboa na akwasea ene kyese wutu nipa fo dabi ye be sere si ye fisi ye do ye sante hene a ye sere na si ye bunu a me ye nkaka sante obi hene na se de ye kasa tie obi hene no saa na obi be kasa tie ye hene ye sere confirm mi no okun a kurokuro enkem be sere bloggers ke na nu ya de papa abiam se wo pensi esi a o free bloggers enkofo itimi papa yi ho a na wo mo ma twere comment say nkranza o ma hu me no Tachima bredi o ma hu me no cameraman na ma hu no oh me ko ya wada busa cameraman so bana be afia na nazo bada be o ba tu mi krom ho ona am ye hu ye video ka se me kwa ko bodua me kwa ma tiam frama bodua wo ho me ko so wa me twadua no wa ma enti mu a mo se ma ama no eye o bai me bai apia na mo ma hu edua no so makobo a wo ko ayi a Royal TV da ho so wabo ai o mu twa me ma me fa ya mi ko bodua ne de o ma ani machi apia yi man nim so suro dua ho we de meja kun ma ne apia ai enti ye sere comment forum so ma hu me no wo ko ye me ko ye o mo fa blame ne ma apia ye musa se apia musa wa betu mi bredi a onyam bia ba bredi ni bi da bi wadar ma mi emi wa dance enyi o betu me betu camera no kro o twa me wa twa me mpo ebia me ko bo nyina ma bregu apia next time na na ko bodua me srew aya akokotwaro mira mpanifo se wo kasa wo de asi ana che se wo wu na yemfa yenkomo ne nsa ha na yedi nkomo kakra afa ofenso yaba bewura mu osampa ahwe asomdwe na ye nyina yepe mame no ase yahwefo wotimi amu kiremu ewiase panifo so twa akatere matoton wi a na wonwe nam bia because wo hwe process ya ohini famu se kuro ne nyini ntumu a ensi da waye yiye kama se hema ba ne se wasi hima matana se yaye yiye akomfo abekom edi na asi eya didija na ana pese ne nkuminya ana ade na aba asem wo ho timi de mintimi mlemu bamuru ni se ni kwa so mo yesa ni mo ye be sere omo ntimi bia se social media no ma yesi yentuma fi hata bonti santehene omo adea tia se wo se santehene kura ba na obeka me omo dan okuro mu a omo de betu ni se santehene beba obeba so tu kwan e ko ba bia asomdwe no ope the offense a eno obetima afa fom kura ba ti e be sere santehene ntan obi a offense so no obi nya adwena ene nte se yo tamfo mesere so obi mfam dan hye ne nsem enkoku obi enkopra obi na fensu gidi bone dodo dase brumira bismi dase dase pa abusia nyansa po TV suni ene ye ne Black Powers ena edi nkomo na me ene matensem na mahunu nsem ofenso ye di mu nkomo kakra ena yakofa asampa nso ebehye mu akenkan krata no mbikura edi akyeremo de ye besere ne se eya asomdwe ne nyina ye hia se de Black Powers edikin aka no santehene eye nyina ye dia asanteman so de ye wura hia asomdwe ne nkabom ewom ti se bibi hawa Black Powers sese wo de wo ba ono aba organize ba se amawo no akosantehene wo akosikyire mu se biebu akoka akyere no akyere no wo hawo na ono so hunu kwan a ode befa so aha na brema kwan na ene nkomodie ne dwumadie no ye de ne nyina asi medin dia so na ba Kofi Mensa Abampa obade na nanom de adom a ebehia kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sane ya fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame